be Okatakyie Afrifa chance say there any fire on the Captain Smart. Ye nim se wo mo na ma onua ne angel de omo nyina ebo adwuma eye prophet Owusu Bempah nsem ye a wo say afedie NDC form MPP form ende omo ayesade a wo de omo secret ba beto obonte ne se sia de nia wo nim se oba be di Ghana so ma ye ho atoye no John Dramani Mahama hey Okatakyie Afrifa say papa wo bo wa se wa hyenkom se Mahama be ba papa he fan na nyame from Israel Okatakyie Afrifa na eka wasi he fan na nyame fra ye prophet Owusu Bempah na sabio eye guess e won kan ha ne ni akeka nyina de Okatakyie Afrifa se papa wo mo ne wa na awie girls no wo mo ne wa na awie to akase ne nketua enti me say da me share papa na hwe a me share bola because me ekwentua ebi gu me to pa papa wie to no nketua ne akase enti engosra bia tanim ne mo kakra wo bedi kakra sofo Ghana sofo ebe tafre fi John Dramani Mahamati no mo nyina de ne video be enti Okatakyie mra kum chacha yire no ho a wode ne shu menua no wodi akira wo koba wo kum chacha benya bia tafre sanete ama bra Reverend Obofour kwa wo be won watu e menua pa no ayi kwakubofo won businessman bia no achen no na gaze edu oye na wo chena se dwoma ama aba ne ade a edu onya bi nya bi me kofa galamse ne ba ye no ese ono ana obi etafre wonya sa Owusu Bempah ye ne no ana wi agasi fo ko more fire ne so minim no we dia ne to so wono dia yesu a wompe jai oni anu ko dia wo ya abotrebe ma command wo mo so wo nsori journalist for nsori enwura mu no mo tete nkran ye demonstration nkran John Mahama pen na ne pen so galamse tia te se ma be ye national issue freedom Meboa anya no ntina jo eye akufa do ba ye the first year ye nyina dia ni bere ko no so exactly anya John Mahama no a anya ona na ye galamse anya ne pen so ani ye sensu ema Aisha one China ni ba timemia pamo Ashanti regional deputy minister Joseph Yami anya John Mahama anya ne pen so wa man no ni abobo adam na ni oma ni ye hunu ni ye ko ye hu si ye ko asiu si ye ko araba Yesu Owusu Bempah so eti kroma na akofa abebe ko hye akufu adosa abebe ne ho mamuonie wo se kofa safo akɔhye hwansa abebe nkra ye Owusu koyo abebe nkra ye Owusu na wako se anu sa abebe be yo se de yo ukofa ba ya mamu aye hunu abebe na mamuonie wo se kofa safo ade akɔhye obi nsa ni akofa Sam Korankye ankra be gina na be nyankopɔ Sam Korankye ankra nyame nkare kyerɛ Jentia na ni abre ne se NDC time na Sam Korankye ankra ba bia wono wote ye asɔre no Royal House Chapel ho no mumusa Sam Korankye ankra se Royal House Chapel na ye de ba adia Paras Chapel yes way of Penia Genasare na ni abre wo pese NDC banyina no se Sam George na NDC bo benya position wono kɔ na asɔre empanimfo ne bebre wo ye no free wa na asɔre ne kura de Paras dom no mumusa Sam Korankye ankra se na ye de ba adia anya Ghana meat board anya champion si an wo se nki ye na ntwe ni ade nyina wi a wo mun decide ekon ye be fa so beton na ntwe wo Ghana nyina an ye wi ni ato ama wo ana ade aye asɔre enti Sam Korankye ankra pendisia benefit obenyantia Ajinasare pendisia benefit obenyantia Owusu Bempah MPP ekufu adoba ye wodi di se tam ye wie ye nso second error ne se wo se watwetu akọ agrada so ama IGP akọche ne de na koche na sabi nya dam ne abo anaka wotwetu anka me nchonke anya ode be wa mu nyina Kofi Oduro ya wo tiam na tie Kofi Oduro ni nua ne Julius Debra ni nua pa no ni nua ni Julius Debra nua ni wuye ono kra ne ba be sie no na wo mu ye Julius Debra ba no e chief of staff anadia se Kofi Oduro benya bia ta et Kofi Oduro ni abra wo ye no wo tie nyina wo interest that what knows na sorry a wotimu a wode aye headquarters mumu sadaka wodmo se na ye de ya Oryx cinema na ye cinema the biggest cinema in Accra mebo abekon mebo ani ya ton ama no anu wode aye asori ono ohine ba na frame me enti na mebuza se e de na asie na wo mo ye se kuro ni mu adwo na general e de na asie me ko ye no mo ye din
ejiridi omo de jenchia ono abo me ba ho na so omo nka bibia yese galamsey yi nso me kofa ba ye ne ade no yese enu anu omo tafre no omo dide munni hweka ayi wonu yaniko me kofa galamsey ne ba ye no yese onu anu obi tafre ho nya sa national issue akọ international cry anu nsuo na ede aye de obi aka bi akọ international na wo motete nkran no mo ye galamsey ho adwuma e wa bra maka kirem se mo nso de nwura mu honko ye adwuma na mo mpam manfo no exactly mo motete nkran air condition studio mu ana o mo so mo de ye de o mo de wa command o mo anti ma command o mo so o mo nso de journalist for nso de nwura mu na o motete nkran ye demonstration nkran na adwuma no wo hen adwuma na wai nwura ni mu no mo hyehyɛ mu nkwankɔ pam mo no nkran na mo tie ye ayi wo ma de o friends analysis be boa stop galamsey won kran na me ye na wo mo ye no wo mo say Joma ma running mate no ko kan bibi ana eye Dr. Ayu afiri ye nso e ko kan bibi ana na me say na MPP dia na ye yesa no ni ade na me tie Dr. Ayu afiri na me say e say MPP no wo panyansafo aka wo mu pa ba kono no sa pepepe na ne kasa ne dia na ada dia Ayu afiri ye dia asemo na maame nso na wo maami ayi Joma marani mate no wo abrewa wadi 76 years ya wo no emrante ne maba wo asunsuo ho no ye ne abre wo ne galamsey ya ane gina ho oba no akopagya ne nsa no a wo se wo ba wo be kire se de eniye wo kine komehye dan wo ba ne ho da age ne nsem abegua freedom say ye ba ye be kire ne se de yesi ye ni ye na galamsey no ye be kire munim se de yesi kire se de ye galamsey kom wo ho no efrim resante galamsey ye ni kromu a ye no a me ka asema kire mu sapepepe John Mahama pen na ne pen so galamsey tiate se me be ye national issue freedom me boa sapepepe anya no ntina jo ye Akufo do ba ye ne first ye nyina de ni bre call no so exactly anya John Mahama no a Sembeni Okatakyie Afrifa de Sebaba wo ma na wi we kontomfin kokoro wo ma na wi o mo mrewa makra